What
Yes, Lord.
muase. Ye fira wiadia. Oh, when you me. Maba wo chaino. Imani does area. The papa do manager. Swami Sudan. Yali titi. Oh, how we do me swatch. If we are the same. Omra Meji. Osusu kuku kame. Nebi ame papa we want to say. And we want to see. And we want to see.
Mose nyame. Wame amedie. Awurade ka ya so. Wame amedie. Wame amedie. Wame amedie. Yefre nyamia. Wame amedie. Yefre uradia. Wame amedie. Obubo ni bi mpaibo. Wame amedie. Onifre ni bi mpaibo. Wame amedie. Ni mpaibo obo ni se. Wame amedie. Owu adi enti. Wame amedie. Oni obuafo obi ya. Wame amedie. Oti kwanchen. Wame amedie. Na wasrasra de sa. Wame amedie. Obi ba dum ni bi no mani ya. Wame amedie. Wakotra kwa ho. Wame amedie. Oni ba bi ya twa. Wame amedie. Ewurade obaya den kro. Wame amedie. Obaya den no anya bibi ati. Wame amedie. Ewurade me buafo no. Wame amedie. Enyimi mma. Wame amedie. Ye ewurade. Wame amedie. Me baba me body say. Wame amedie. Chamani su obi aso. Wame amedie. Chamani su obi aso. Wame amedie. Chamani su obi aso. Wame amedie. Ewurade sha wate. Wame amedie. Ye ni esie mo. Wame amedie. Dabia me bonya me du. Wame amedie. Atafo ni kwahia. Wame amedie. Sama waka ne se. Wame amedie. Ni nyankopon ni wo yin. Wame amedie. Ye de Yesu nyame bia. Wame amedie. Abraham nyame o. Wame amedie. Isaac nyame o. Wame amedie. Jacob nyame po. Wame amedie. Mumra mejeme. Wame amedie. Na wo hawo ne doso. Wame amedie. Amani ani ebebre. Wame amedie. Wanche du si. Wame amedie. Wo na wo su abrafo. Wame amedie. Midi madu su aba. Wame amedie. Madu su ani mu. Wame amedie. Midi wo su afro. Wame amedie. Ojo yo su. Wame amedie. Midi da su asa. Wame amedie. Midi da su asa. Wame amedie. Midi da su asa. Midi da su asa. Wame amedie. Ewurade oyamio. Wame amedie. Aduru misue. Wame amedie. Aduru misue. Wame amedie. Empa bo ya charia. Wame amedie. Empa bo tie fo ni no. Wame amedie. Ema yita bi ma ti da. Wame amedie. Aduru misue. Wame amedie. Oyo bi ma na o. Wame amedie. Aduru misu na ya. Wame amedie. Fun pa mi da o. Wame amedie. Ko tu yi ya ya. Wame amedie. Ko tu fu da Yesu no. Wame amedie. Yesu Yesu Yesu. Wame amedie. Ibaza mi ti fa. Wame amedie. Ko tu fu da Yesu no. Wame amedie. Ewurade bu mi. Wame amedie. Ewurade bu mi. Wame amedie. Wame amedie. Bravo Yesu. Wame amedie. Yesu bravo bi ti ade. Mi na mi o. Wame amedie. Ma jo na ko pa no. Wame amedie. Ya di ya tari o. Wame amedie. Bravo bi su ba bu ama. Wame amedie. Emi ya ya le sa. Wame amedie. Emi ya ho di no. Wame amedie. Emi ya shiro. Wame amedie. Emi di emi ya ho. Wame amedie. Ma jo na ti. Wame amedie. Ma jo na ti. Wame amedie. Na ne ya le so. Wame amedie. Na ne me ko pa no. Wame amedie. Obo mi se ye no. Wame amedie. Ebia watamfra. Wame amedie. Ya opo agasi no. Wame amedie. Empa no ko ko mo che ya basa. Wame amedie. Wudi awode. Wame amedie. Midi awode. Wame amedie. Ti mi buafo ni wo Ewurade. Wame amedie. Ewurade nyame. Wame amedie. Ewurade pa me. Wame amedie. Enya satanfo nyame. Wame amedie. Atanfo ni doso. Wame amedie. Etu osori etiawe. Wame amedie. Semetu mania. Wame amedie. Etu mani we benkuwa. Wame amedie. Eni ni fanswa. Wame amedie. Obi ani ho. Wame amedie. Mi buafo no. Wame amedie. Omra meji me. Wame amedie. Kache onyame se. Wame amedie. Tinyum ni ma ho kache nyame se. Wame amedie. Obi ewu na wu no. Wame amedie. Ewo Nazareti Yesu di mu. Wame amedie. Peter didi ye senkyere se. Wame amedie. Sika ni dwetɛ de ani bi. Wame amedie. Na de won ye de ma wi. Wame amedie. Nazareti Yesu di mu. Wame amedie. Wo bi da wo so na no. Wame amedie. Ewurade mo ko na wiye. Wame amedie. Me ba wi bo ni se. Wame amedie. Owura Yesu di no. Wame amedie. Edi ni ye senkyere ne. Wame amedie. Nutie no na mafa. Wame amedie. Edi na mafa. Wame amedie. Edi na me di nantie. Wame amedie. Se mi hye ma ye bia. Wame amedie. Edi na me bo. Wame amedie. Se mi hye so we bia. Wame amedie. Edi na me bo.
Edi Jesus. Omiyametiye. Onyamisha mwate. Odi chinyumu ma, chinyumu ma. Kachi onyamisa.
Manunya ye. Mame. Manunya yo. Mame. Urade manunya ye mame. Mame. Manunya ye mira. Mame. Debi asu kwa na bisu. Mame. Areho kwa na midie. Mame. Ene manunya ye ah. Mame. Oh manunya ye mira. Mame. Ebra na mi sonu. Mame. Ana wa sha mi kombi se. Mame. Mi nyina ma yesikani. Mame. Aso abra mi nyina ye yo. Mame. Oyanko na dame se. Mame. Otafo se se mi shebre. Mame. Urade manunya ye sanka. Mame. Urade manunya ye mira. Mame. Se wuji su bia ebe yama. Mame. Empa ba wo fa se. Mame. Ebe yama wate. Mame. Wuji jisu bi se ene ye ma wo. Mame. Urade manunya ye. Mame. Ejuma bi a wo ye no. Mame. Eya wo. Mame. Se ya kwantu na wo ba wo pa ya. Mame. Eya ya la si. Mame. Oh manunya ye. Mame. Osafo mami. Mame. Safo mami. Mame. Yesu di mu ebe ye. Mame. Na yehu ni yehu impa. Mame. Oh manunya ye. Mame. Osu ya manu ye do do ja. Mame. Wo wi ba ye. Mame. Urade manunya ye. Mame. Urade manunya ye. Mame. Esu. Mame. Dabia. Mame. Ebo si da bai na ubeti. Mame. Mame. Urade manunya ye. Mame. Urade manunya ye. Mame. Eya mesu anyonyam. Mame. Eya mesu anyonyam. Mame. Eya mesu anyonyam. Mame. Akwantu na me de ba ye urade. Mame. Ayale sa na me pefu wo. Mame. Urade no ba wani ne. Mame. Na nya ye. Mame. Na nya ye. Mame. Mabusa dia doso. Mame. So urade manu ye mame. Mame. Me ami ba kufuoi. Mame. Ma wari ye basa. Mame. Meduma sam sunye. Mame. Urade me ya bibi anase. Mame. Ti manu ye mame. Mame. Urade manu ye mame. Mame. Mati na mama. Mati uditi na mama. Mame. Mati uditi na mama. Mame. Mati sawo ye sentiene. Mame. Mati sawo ye mamajuma. Mame. Mati sawo sayele ase. Mame. Oh manunya ye ah. Mame. Edi asambia bo. Mame. Manunya ye o. Mame. Iwo diri akesi ye wo. Mame. Ebi awo sanchirani. Mame. Minyo mi ya buafo no. Mame. Akwantu samia. Mame. Meduma samia. Mame. Manunya ye. Mame. Bibi asambia tiame. Mame. Eya bibi ananya ye. Mame. Timesiya wo. Mame. Afuami amaye. Mame. Eja bi abasasi yi. Mame. Erade manyi wani hinta me. Mame. Manunya ye. Mame. Manunya ye oh. Mame. Afa na maware. Mame. Me fa ye fura na sei. Mame. Erade manunya ye urade. Mame. Erade manunya ye fura. Mame. Erade fura ye so. Mame. Manunya ye. Mame. Manunya ye. Mame. Ebi a me ma so dem. Mame. Ebi a me mo pa ye so. Mame. Atamfo ni me ko. Mame. Eba da bai na ubetie me. Mame. Mame pa bo ni wa. Mame. Manunya ye mura. Mame. Manunya ye mura. Mame. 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 Be ye Yesu dimu. Mame. Manunya ye o. Mame. Be ye. Mame. Tidi ajuntu fue. Mame. Manunya ye mura. Manunya ye. Mame. Enya da bia manuye. Mame. Eba fi wa ye ni. Mame. Obrani ani ba so anyira da. Mame. Manunya ye mura. Mame. Osubi abisi. Mame. Awe wo wi dia. Mame. Obasu da ba na wisi. Mame. Obasu da ba na wisi. Mame. Osu obi su ba. Mame. Osu obi su ba. Mame. Ewadu so asudie mote. Mame. Me boy mo se. Mame. Onye free kwanhia mu. Mame. Ah, ewadu manunya ye wate. Mame. Ebe Yesu di wo. Mame. Yes ma wa se. Mame. Me boy mo ri wa se. Mame. Empa boy ko na wie ye no. Mame. Me bu sa dia me ni ba ye ni. Mame. Onu anya popon no. Mame. Ebe ye ya mame. Mame. O manunya ye
Oh manuye yebura. Oh manuye yebura. Oh manuye yebura. Oh manuye yebura. Manuye
Yes, no. When you said no, when you said no, when you about to know, near what you know, to see the warriors, yeah, what you know, to see the warriors, yeah. Chichira, Radi Bassani, Tamfua Sisa, Radi Bejudu, yes, Raviale, Uyanyamiba, Uninyaminam, oh, Yamibia, who is it, Johnny? Where is that drag? Where you are, so we ain't Yamiba. Uni nyamina nam. Yewo nyamia. Yewo nyamibia. Baba yasuba. Uni nyamina wa. Ko boy kamai. Uni nyamina wa. Kutua najo. Uni nyamina wa. Ye kron kron. Abrabo pande hiya. Abrabo pande. Wood Village. Moninga winamu. Bini adopta. Moninga winamu. Oyi Sadrak. Oyi Abednego. Abawa Asneti. Savumamia. Oyi Sadrak.
Tiebia, Yanni Yamina,
Awurade Yesu Kristo ye na do ye ewo hoda. Amen. Ya da wo twedi ampo nyankoro pon sempotu pon kwa me nase. So nam ne din ne tumi ne senkyere ne so. Wabo ye nkra ye nipadua ho ban ya hu bone ante bone yanka se Kristo ye na do ye ewo hoda. Amen. Ene ye begina so ne yakoye nkotodua nim ne asre afiri otwedi ampo nyankoro pon chen no. Ye bo no enwom no no ma no ye ensia. David adwom to number ensia. Asante kyerɛ konkron apamda nam kratafa hanan aduosia miensa na wakuru kyerɛ nwoma yi. Ahunu mpaye wode ma twonkyerɛfo so mfa sankonto ene atoso nwɔkye so. David adwom to number ensia. Awurade mfo abufo nkamanim. Mfa ore ho ntwema so. Awurade hu me mabɔ. Efiri sɛ mai hojo. Awurade sam yade. Na menum pa bahubua. Na me kra so bahubua sɛ. Na wo Awurade nkwasi na ban. Sanebra ba me kra. Jeme nkwa do ye nti. Na wo nka ye ne wowuo mu. Why na obada wasasam do? Oh. Ma peni sam ma bre. Anato bia me mpofo. Me de me so me fa me na ye. Arewo mani esamo. Eso wisi ma wo hiafo nyina nti. Mo yafo nyina. Mo firi me so mfi. Na Awurade ateme so. Awurade ateme kotosere. Awurade ba je me mpa aposo. Atamfo nyina ne ba wo. No ho adiri won se. No pete de fade asane. Fagidie kan. Amen. Amen. Anamia yesrewe. Anamia yesrewe. Yesrewe. Nanamia yesrewe. Anamia yesrewe. Sunsun konkre. Anamia yesrewe. Yesrewe. Nyame ben ye frefre mi yana na Abraham nyankopon yana na Isaac nyankopon yana na Jacob nyankopon onyankopon twadi yampon ona ye frefre yi sadia anoma nyankoma frefre suo anpatututu baduma nkoma wote yanka anmonyam ka odi da amen bra abofura bra honam nyina nyankopon bra sansa honam nyina ba wonten boduma kuma tieda amen yesraw ya pauchaw huya mabo paya boni chayai boduma kuma fe boni chayai amen kraya die siemu nyina da kotojagu fom sada nsayam yesisi etiase sema wa ye pauchaw boduma kuma ya pauchaw amen ya no bom kra wudibem na so yesraw twabuafu no tofu simunam na ene dai kra ya die siemu nyina ma yenya wanim adom to payemra atufu anum kra na fa so fa yi ho bone enem pa boy atoso nsuin dariye hukunkuru dariye
Bugu Gary. Amen. My Hufi. My Hufi. Amen. My Yafita Sachirama. Amen. Hey. Hey. No money at the sword free so. Myriad free so. Amen. Mina Hochi free so. Amen. Miri a Capri so. Amen. And the Munima was somebody to kill from no. Don't come at Timaya. Amen. Or Timaya. Amen. We be ha. What was that not to whom of Fiasse? What never home? What about for beer? Amen. When you throw a beer? Amen. When you throw a beer? Amen. That's the meaning I say. I cry a dear Shimu Yabawan chain. A quarter mama. A quarter of opportunities after no. Now, for Eastern region, they were dog or pepper, Gidia, a Yamuya, Kruya, Ninantia, they were double domo, or rather kind. Amen. Who was she in her piada? Out of the cinema, out of the cinema, out of the cinema, out of the cinema. Amen. You never saw to me. Amen. Oh, yes, what dear Yate? Yakoda Yasua, Yasoda cry and Tiasia. Diaboni dear. Oh, rather we are high. Oh, and to Pierre Samaye. Amen. Pierre Samaye. Amen. As I say, we are exclusive, we are high. Amen. Maybe a high one, a sumini hawk. Maybe a high one, a sumini hawk. Have a for Yasu. Pierre Samaye. Yes, what you couldn't my oh, to me. So we did your own video and in some. And in a day, young Pabo, Yadisre, the Akana say, Becamaye, Bedimaye, Amen. Bebuaye, Amen. but you chadie, the dear flat for some. Yet Dimafonia, Mafonia come up for years to so. When on Tani Abba, who to me at the end in Aye, my home in our Tuntanavia, near to me some. Adumunti, open your mind. Amen.
Pacho said be I am a hamman in tea. Yenyan la say the partnerson no so there home say wow thou son die basa basa upo kra da no be so ade be kina wo rafi brani mu ha so die basa basa so die na kotofu atabai no opamo mo go trans yenyan la ba la obi an go trans Pacho twi na yekan obi an kwotena se ba bi afiri ba no kwotena wa konwa so kwotena wa konwa so Pacho la na edika no wa so da e basa basa bia Pacho bla da o so da e basa basa bra iwi ana we ma ba na de tosto ni aye ni sa Onyomedo we you
Yes, Lord. No, don't want to give me. Tunisia. Yan shawra dia ni munyam so na do ya hoda. Yan shawra dia ni munyam so na do ya hoda da. Amen. Amen nye di pare do so. Yan no bo ade so na do ya hoda da. Erade aye adoye kese pa o nye ni pa nyina na nya ne sei ebraduru se yibitie Erade asem empabo no nanso ensore nko ba bia ensore nko so you be out kai preaching odifo ba eche ya tetifo no omo munya bibi fi Erade nchen omo breu Kufo bi di Yesu echi 3 days no mu ni di no mo no mo no mo sa di twakwai nti ne ye pani pa woti akonwam ono na odi dwumadi ani mukai Apostle Paul Babon sam kese pa ai Onyankopɔn soma foi ene ono na odi nyame asem ebebre
Our kwa upiposo. Hono wa jidi asori ya wa mantemo ni na one dano sense of penny. Osaka edi from penny for a more quality jidi asori mui. Ene uluma say one ye be change a measem. A brand dear a hebren tia samono na ono nchebi birisa intisabri ajontofo no kra mabre fansambosia no kwa direct yeah Hallelujah. Amen. Bon sema Jesus. Ene me so eye me say nyame honhom ewo me so. Amen. Na wasoma me se me fa asempa bi mrawo. Na wobedi obi biara wobeji sa asempa wo yadie no. Esum ntimi nni ni kra ne ni padua so nkonim. Amen. Na Yesu Kristo beye nanim han. Yes. Na wo pia ba bia esum wo a. Yes. Han ni nti esum ne bayira. Amen. Say anka obi ni me baya adwene. Wasem. Nanka wade na koma afan me. Na waye aso ama asam a mede ma ne nayi a anka na wo befiri nko aso mu. Amen. Na wabeye de hye. Amen. Na asam no be mo waye de hye. Na asam ni nti konua nyina bedwiri. Amen. Erade nka ho. Amen. Bon sema Kristo. Esan sa wasoma me se me fa asam bi mra wunti. Fa wadwene no wakoma ma me. Minim adwena wo dwene. Na de mi be kan so mi ntimi nkyere se wo be fa ana wo mfa. Ampawo. Na momu no mi gyina nyame asem so. Ma hyew se fa. Ampa. Na ebia na aboa wo. Kwasem. Asekyere ni se abrabo a yebo nyina akiri no wo wo da ho twɛn. Na Bible mi ati ase se wo wo akiri no tani wo wura bi wo asem. Na niema nyina so abie ama de ene no wo asem no anim. Eti wa akire mi se enya ade a wo betimi de bibia suma Kristo.
iti dia wo ye no hunu dia wo ye na daachi bi no ubebu hu akonta erade ntie ye amen okenkanfo ne nhwam yasem okenkanfo ne bi meka ho menche dodi kan no enhwam Ezekiel 33:1 na yanko yanim Japan to so mienu no enhwam mebusam etimi yansa chichemu edi kan no yanko Japan ya shana sampa na so Hezekiah eti aduasa baako eti ya aduasa miensa chichemu aduasa miensa Hezekiah chapter 33 verse 1 verse number 1 o say hon from awenfo ne asede Bible say won from awenfo ani asede ko na awurade asam ba me nkyɛn sɛ enra na do me da ho na me dwene asɛm bi fa wo ho me bisa nyankopɔn asɛm bi na mmoaya odi ma me ne sɛ de wodi ama me no samanfa mmerɛ wo a de wodi akyerɛkyerɛ me no samanfa ma wo a minue kwasɛm eti awurade asɛm eba me nkyɛn ne sɛ woni papa asapo wo man ma na ka kyerɛ wɔn sɛ wo se me nkasa nkyerɛ mo na me nka nkyerɛ mo sɛ sɛ mede nkanta me ba asase bi so tiemiye wo se me nkasa nkyerɛ wo a wote yi awurade se me nkasa nkyerɛ wo ɛna bebree ni a wabɛtena ha na wo bɛfiri akɔe no awurade se me nkasa nkyerɛ wo na me nka me nkyerɛ wo sɛ sɛ mede nkanta me ba asase bi so sɛ wɔde nkranta bi ba asase bi so na asase ne so aman no eyi wɔn mu barima na sɛ asase no so emu ɔman no anaasɛ emu mpanimfoɔ no eyi obi ɛyɛ ne somfo te sɛ me a na wɔde no si awɛnfoɔ fa kɔ Bible sɛ na ohunu nkanta sɛ ɛreba asase no so wɔsi sɛ wɔde nkranta bi ba asase bi so ne yɛyi panin bi na sɛ yɛsi ne panin sɛ wɔnyɛ wɛnfoɔ na wɔmpae asɛm no mu ɔnkyerɛ nyame asɛm mu a na ohun nkanta na sɛ wɔhunu ɛreba asase no so yɛwɔ nyankoropɔn de nnumia bi ba nipa mma bi so a na wɔhyɛn totorobɛnto de bɔ ɔman na no sɛ kɔkɔ. wɔno wɔwɛnfoɔ no anaa wɔsɔfoɔ no wɔhyɛn totorobɛnto na wɔtiefoɔ na wɔhyɛn totorobɛnto tobo na hwɛ mu yie na ɛmpere wɔ hɔ wɔhyɛn totorobɛnto no na sɛ wɔhyɛn totorobɛnto ade bɔ ɔman ne kɔkɔ na sɛ wɔhyɛn totorobɛnto bɔ wɔ man ne kɔkɔ a na wɔtiefoɔ te totorobɛnto no hyɛn na sɛ wo a wotie na wo asɛm a mekɛn wote a na wɔntie kɔkɔbɔ no na sɛ wote no wamfa nyɛ adwuma a na nkanta ne ba bɛfa no kɔ a tie me ye sɛ wotie asɛm a mebɛka ne nɛ yi na sɛ wamfa nyɛ adwuma a na sɛ nyankopɔn nomeɛ no ɛba wo so a anaa wɔhaw ba wo so a ne mogya no bɛbuo n'atifi halleluya amen halleluya amen wɔse ne mogya bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛbuo no ankasa n'atifi sɛ meka kyerɛ wo na sɛ woantie asɛm a ɛnɛ mede brɛ wo yi a wowu wo bɔne mu a maahoro me nsa menni wo mogya homfɔ bio amen amen nti tie me yie nɛ paa asɛm a mede ma wo yi ɛkeka kɔ na wɔtwe nie da bia wotie nyame asɛm wɔ ha bible sɛ wotie na sɛ woamfa nyɛ adwuma na woansakyere w'adwene a na wowu wo bɔne mu a woankasa wo mogya bɛbua wɔ tifi mawie ma adwuma ampa na sɛ deɛn na sɛ wɔte totorobɛnto hyɛn no na sɛ meka akyerɛ wo na wote na wɔntie kɔkɔbɔ no na woantie kɔkɔbɔ no na ne mogya gu ne so a na sɛ wo mogya no ɛbɛbua wo ankasa wo so a na sɛ wɔtie kɔkɔbɔ no kɔ anka wagye ne kra nkwa tie ɔse na sɛ anka wɔtie kɔkɔbɔ no a anka wogye wo kra nkwa nti ɛnɛ asɛm no a mede brɛ wo yi bible sɛ anka wotie a ɔbɛgye wo kra ɛda a wobɛka wo nsa gu bo no heaven ne bɛyɛ wo dea maame heaven ne wɔ hɔ na atemmuo wɔ hɔ ɛda de pefee sɛ nnipa ɛyɛ dɛnara a wobɛwu afiri ateasefoɔ asase yi so na wɔwu akyiri no atemmuo wɔ hɔ womfa wo ni da deɛ wode wo nipadua yɛyɛ biara no wobɛbu so akonta na wo ne obi wɔ asɛm halleluya amen nti ɛnɛ yɛ nkwagyeɛ ma wo ɛnɛ ne da a ɛsɛ sɛ wo sakyera w'adwene na wode wo kra no ɛma kristo nipadua ne deɛ wode ma kristo a wode boa wɔ kra no na mmom no sɛdeɛ woyɛ adwuma honam adwuma de boa nipadua no
and I'm sure say ɔkra so ya hunhum adwuma fa boa no na da che no woka wo nsa gu bu a ɔkra no anya ba bi pada kas amen amen wo tra sase we su nkosi da bi o ama bi atwam na mo wɔ sama mu na me de nsam bi ma wɔn na me ka me kyerɛ wɔn sɛ maame ɛda a wo bewuo no ɛda a wo bewuo no papa ɛda a wo bewuo no ayɛ yare bi na bɛbɔ wo a emra wo yare no na yɛ do kɔ ayaresabea no wo yare no efie no a wasi no a wasiesie mu no yɛ bɔ wabɔmɔ wankra wɔm yare enti yɛ do kɔ ayaresabea na wo bɛkɔduru ayaresabea no ebia na wo nsan wachi nsan mafie obio hallelujah amen ayare ho sam kɛseɛ ɛdan a na wo wo demu a wasiesie mu yie no wo ba bi a na wo pɛ na asam ɛyɛ wo ba ketu a yɛ wo ba ka akyire na wo wotiri mu pobi papa bi di ma no ɛne nhyehyɛ yɛ papa bi di ma no ɛma ne daakye no yare enti wogya ne hɔ kɔ hospital na efie no a na wo wo hɔ a yɛsiesie mu yie no o taisa na made ne fofa so no ɛbra yɛ de wo kɔ hospital no wantimi ansa ma fie obi yare ne de wo kɔ hospital no wansa ma fie obi wo wo kɔ yɛ na wo kɔ wuyi abusua pani ayɛ nhyehyɛeɛ me yɛde wo hyɛ fridge mu wansa ma fie bio wo ka kyerɛ no a na wo bi tia no a wo ma kwan wo ma no a wanfa mo anhyɛ nyameso mo pa mu no wo ma no a wanfa Kristo ankyerɛkyerɛ wɔm no wo wu agya wɔm enti yɛbɛhyɛ da yɛbɛyi wo afiri fridge mu na yɛgya hyɛ da no a wogya fie hɔ no ɛda a yɛhyɛ yɛ a yɛyi wo firi mɔkyere ɛsan de wo baa fie hɔ no wo mma mmɛto sɛdeɛ na fie hɔ teɛ ti yɛwerɛ wo sɛ mu wɔ yie paa wo bɛba no sɛdeɛ na wowɔ hɔ a fie hɔ teɛ no wo mma mmɛto sɛdeɛ na fie hɔ teɛ wo bɛba na nneɛma to sini ɔbrɛ a wo brɛ yɛ nyinaa yɛ kwa wo bɛba no na wo ba no a na wo dɔ no na wo nhyehyɛ yɛ pama no na wɔte aseɛ no wɔhyɛ ntaade papa no wo bɛba na wo nua bi wo busuani bi ɛne yɛyi ne sɛ wɔnhwɛ nkwalaa no so na ɔbrɛ a wo brɛ yɛ nneɛma ɛhyehyɛ fridge mu nnuane a wɔtɔ gu wɔ nyinaa no ɛyɛ wo nua no na ebia na ɔte akura ase wo wuo nti ama na bɛtena fie hɔ ti asɛm yie na wonu sɛ wo nhyehyɛeɛ bi a hyehyɛ wɔ soro na ɛhɔ deɛ awerɛhoɔ ni wɔ kase amen amen wo bɛba bɛto fie hɔ no na wo nua bi wo busuani bi na wɔ fie hɔ na wo ba no a wode ntaade pa hyɛ no na wo ma ne ntaadeɛ no wɔno de hyɛ ne mma ɛna wɔde ɔno deɛ no a wɔhyɛ wɔn kura ase no ɛde hyɛ wo ba no ɔsesa no ɛda no wo kra bɛdi awerɛhoɔ ɛmo ne n'asefo a wɔtɔ gu wɔ a perfume rice a ɛna ngo a wɔtɔ gu wɔ no wo bɛba no na wanoa na wayɛ frɔyɛ na ne ma si ho di na wo ba deɛ wɔte ɛdan no ɛma nkyea kɔnam na deɛ awerɛhoɔ kɛseɛ ne sɛ wo ba barima wɔn na wo ba awia bɛyɛ 6-7 years deɛ odi hɔ no bɛyɛ 8 years anaa 9 years ɔno deɛ n'ani afi kakra na yɛka wɔn asi abɔnten na 8 years no ties no anka mɛdi fofa so no na deɛ adini no ahyɛ ne sɛ wɔn fofa so ɛdan no na yɛ ne maame deɛ o ɛso deɛ adini no bɛhyɛ ne sɛ 8 years akɔraa no wɔn fofa so na akɔraa no afofa so na baabi a wɔntumi anyɛ ne yie no wɔde brush no anaa bob na bɔ no na akɔraa no akɔhyɛ mantwea 8 years anaa 9 years no ɔsu na ne sum no na woka akyire no na wakɔ hɔ no akyerɛ ne sɛ maafu agya esum na ɔse ma tu kwan ɔbɛba da bɛn nti mama bɛba fie maafu agya esum ma aba ɔma me biscuit a yɛ mma wɔm ma de mo ɔto brɛ yɛn a yɛ mma wɔm mu bi nom ma agya wate nsu ma bɛba mami ɛda no wo kra bɛdi awerɛhoɔ wɔwɔ da hɔ na ahoboa bɛyi na wayɛ
na nhyehyɛeɛ bɛn na wayɛ a wode wo mma no bɛgya kristo na odiadini ne ɛbɛfa wo nneɛma wokan ɔsɛnkafoɔ eti emienu nkyekyɛmu a yɛ edu nwɔtwe no a asɛm a mede kyerɛ wei wɔ hɔ ahoboa bɛn na wayɛ wo mma ne nhyehyɛeɛ bɛn na wayɛ wɔ kristo mu de ma wɔn ewiase nhyehyɛeɛ deɛ yɛtumi dane no minim sikani bi a wɔwuuyɛ na ɔne ne nua bɛrima ɛtwe manso ɛna ɔde wuuyɛ wɔwuuyɛ a nipa a wɔne ne twe manso no saa nipa ne yɛma ne dii n'adeɛ manso twini no hallelujah amen saa nipa ne yɛma ne dii n'adeɛ sikani no nso wɔ hotel eti saa ne nua no ɔne ne twe manso no hotel no ɛna hyɛ ne nsa me kasa kura sikani no ne ba baako asɛn awu ɛhyɛ fridge mu amen iti no ɔsɛ deɛ sɔlɔmɔ sɛnkafoɔ eti mienu nkyɛn mu edi nwɔtwe no ɔsɛ deɛ mebira bi ne wiase nyinaa afono me maame ɛbɛduru baabi a wobrɛ wɔ wiase nyinaa afono mati aba bible sɛ nneɛma a wapɛ no wobɛgya wama wɔ bi a wowu a wɔbɛdi w'akyi aba na ahena na onim sɛ na hwan n'anim sɛ ɔbɛyɛ onyansafoɔ saa nipa no wɔbɛdi w'adeɛ no ɔbɛyɛ nyansafoɔ anaa ɔkwasea anaa wɔbɛyɛ kwasea yei wadwene wei ho mɛsɛ wo ma no wobɛgya wɔm ho nokwasɛm na ma kristo nyɛ wɔm ɔhwɛfoɔ amen fa wɔn gya kristo nyɛ efisɛ wɔwuo deɛ ɛdan de pefee sɛ onipa dasani bi abɛwu na ntutuya bɛn na wayɛ wɔ wɔnim ɛna nhyehyɛeɛ bɛn nso na wayɛ wɔ wɔkyi odiadifoɔ no bɛdi adeɛ no nanso obɛmu adeɛ a mebere mi nya ayɛ nyinaa nanso odiadifoɔ no bɛdi wadeɛ a wɔnkasa wɔbrɛ pɛ yɛ nyinara adeɛ a wabrɛ pɛ no obusuani bi na ɛbɛdi na wɔn ma no wɔyɛ wɔn nkoa ne mfena akora ne nuru tam a wɔworo kyɛnsee mu wɔde nkyɛnsee nkukuo bɛgu wɔ ama no no wɔahohoro mu na wɔntumi ahohoro mu yie a wakɔpɛ abaa ɛdan a wɔ maame a na wɔ papa asi nneɛma a wɔn nyinaa yɛ ne nna ne n'agya deɛ na wofoɔ deɛ sika a wɔde adedi ne yɛ ne nna ne n'agya sika nanso ɛsɛ ne nna ne hɔ nti anaa n'agya ne hɔ nti no yɛkɔpɛ abaa na ɔde hyɛ no wadane akoa anaa afena wɔ fie hɔ amen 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 mese ɛdeɛ nhyehyɛeɛ ɛna wɔyɛ de wo mma agya wɔn wɔbɛtia n'adwene nyinaa ne sɛ wɔbɛnyini wabɔ aberewa na akɔkora nsa ne wawu ma menwene saa ahabanmono te dada so te eti sɛ nka wobɛtie me ne na ɛnɛ wobɛsakyera w'adwene na wotie asɛm a mede ma wo nnɛ yi a anka asɛm no bɛyɛ wo de hyeɛ ɛfisɛ kristo ba fie bi mu a nkoasom anaa nkoasom honhom a ɛwɔ fidua no mu no ɛfiri hɔ ɛma fidua no mu ɛbɛyɛ adehyeɛ mani bɛgye sɛ wode wo mma ɛbɛgya kristo ansa no wakɔ amen amen mani bɛgye na me ne wobɛyɛ adwene sɛ wode kristo som bɛtete wo mma ansa no wakɔ bible sɛ nyansa mfisi aseɛ ɛne nyamesuro enti sɛ wode kristo som tete wo ba a wɔbɛhunu nyansa na mmerɛ a waka wo nsa gu bo no kristo nyansa a wode gyaa ne nti abrabɔ no wɔbɛbɔ na wabɔ ne yie na wo saman no a wowɔ asaman do no wahyɛ wɔ animonyam na mmerɛ na yɛfuro bi bɛduru soɔ no wɔwo a wɔde ne ba ato ɛne yɛfrɛ ne sɛ ɔsamanpa ɛne yɛto ne badin woammɔ nsɛm amma kristo bɛmu sam ne nkasa solomon mebusɛm timi yɛnsa yi odi kae ɔse deɛ onyankopɔn ho suro ɛne nyansa mu mfasoɔ onyankopɔn ho suro ɛne nyansa mu mfasoɔ
maame nyansa ho hia o ampa usum Kristo kura ne wunnim nyansa Kristo ntie wo mpaebɔ no kwasem nyansa Solomon nya yenti no ono so bɔ mpae ma Jeffrey soro bae no kwasem anya Elijah nko abi Solomon nyansa onya yenti wɔne asɔfo bɔwura hyiada mu no na ɔmo de afɔremuka esi wɔ no ɔmo siesie afɔdeɛ wɔ so no Solomon bɔ mpae ma murukum baadan num ma wo Jeffrey soro ebe hye afɔremuka no ɛyɛ Solomon mpae Solomon mpae kwasem nti nyansa ho hia ɔse de anyi meba ɛma owura mfiri me mmara ɛma wɔwe mfiri nyankopɔn mmara na ma wakoma ni me mmara nsɛm so ɛnɛ Yesu sɛ menka menkyerɛ wo sɛ ma wakoma ɛni nyankopɔn mmara nsɛm so mmara nsɛm bɛɛ na wodi akyire obi tia ne kunu ahyɛ mmara ma no ɛno koraa wɔntumi ɛmpa ho wɔntumi ntere ho odi mmara no so sɛdeɛ teɛ nanso nyankopɔn mmara deɛ wɔnni so wɔsɛ meba ɛma wɔwe mfiri me mmara na ma wakoma ni me mmara nsɛm so na ma wakoma ni me nyankopɔn me mmara nsɛm so ɛfiri sɛ onyi nkyerɛ wodi nyame mmara so a o bɔ nsɛm na menka biribi nkyerɛ o wokai Job 7:7 a wɔse kae sɛ wonkwa nna wonkwa no ɛte wo mu no ɛyɛ mframa wonkwa no ɛte wo mu no ɛnna ne mframa ahom ne fo one day wobɛkɔ mframa no bɛshɔto ɛshɔto a nipadua no ayɛ useless mfasoɔ bia ni so bi ampa maame ahombɔ bɛn na wayɛ me nua bɛn ma ntutuye bɛn na wayɛ wɔ Kristo so mu ɔsomafoɔ Paul kan sɛm bi me ne yɛ adwene wɔsɛ adekyee bia ɛsɛme wɔ ɔsomafoɔ Paul sɛ meyɛ deɛ ɔsoma me na adwuma efisɛ mmerɛ bi bɛba a ɔne ne ho bio hallelujah etimi mafrɛ me yere ne me ma nyinaa tena ase makyerɛ wɔn sɛ me yɛ gyidi agyapadeɛ me ba fie a me ya busua dia no kwasem na me ntena fie da ampa ebi wɔ hɔ a metimi di mani kɔbɔ fie na me ne me ma ne me yere ne yɛdi nkɔmmɔ ne asere saa time no a kaa ne si hɔ a mekɔtena mu asan kɔ baabi foforɔ no kwasem hallelujah amen wɔsomafoɔ Paul sɛ adekyea biara no ɔsɛ me sɛ meyɛ deɛ ɔsoma me no adwuma ntutuɛ bɛn na wayɛ wɔni daa soɔ ne deɛn hwɛ me adi nsɛm eti yɛ aduanu baako nkyekyɛ mu edi kan no bɛbu sam ne nkɔ kakra Solomon bɛbu sɛm ti mmiɛnsa yi mu emienu ntoasoɔ no ɔse deɛ ɔse na ma wakoma ni me mmara nsɛm so Bible sɛ ma wakoma ni nyankopɔn mmara nsɛm so ɛfiri sɛ onyi nkyerɛ ɛde nyi nkyɛre ɛne nkwa mfie ɛne asomdwie ɛno na mede bɛka wo ho wama nsɛm ama Jesus wɔakyerɛ me sɛ nyankopɔn mmara nsɛm no sɛ wodi so koraa wɔ bonus ampa anamboa wo bonus wɔ so ɔde onyi nkyɛre nkwa mfie ɛne asomdwie bɛka wo wompɛ wei wopɛ deɛ ɛyɛ kyɛn bibia wopɛ sakawa dabi ɛtumi mete wei manyini o but me ho ɔden ampa wo adwuma a nyame de meyɛ no sɛ woyɛ a wobɛyare awu kwasiɛ da anɔpa na menam nkran abɔnten so kɔyɛ program ɛna mbɛdu bɔ me nkɔkɔɔ mebɛdu yɛ a medam adeɛ kyee a ɛdɔ da ahenemakye no wɔ ha mefiri yɛ akɔ yi mewɔ wɔdan next week mefiri ɔdan ba a meba adiifoɔ mpaebɔ mefiri adiifoɔ mpaebɔ ba a ne na awɔtwe no ɛne nyinaa na awɔtwe o ne na awɔtwe no mewɔ wasamaa mu ne next ayi no mekɔ trek 1 month ɛwɔ me district mene adwumayɛfoɔ yɛkɔfa from afram place abɛkyi nkwama mu nyinaa mede 1 month na ɛkɔ saa trek no ne nyinaa nso Kristo de ɛho ahoɔden bɛma no na wowo deɛ ebia no amfa ma wo saa na wɔse tie na di mmara nsɛm no so na tena aha
Jia subo na tena ha. Na ɔde nkwanfie ɛne ahoɔden ɛne asomdue bɛma ɔsɛ mempɛ. Yey. Bobi ti ha. Mɛtiatia mu apirikyi awie no. Da meka nyina nam na so akyi. Wante. Na misu brabrao. Me nkasa wuwu a famko. Me makɔ me kwan. Wo so bɛkɔ kwan. Pani jo husu ya no. Wan fa me Paul Banko. Ono kɔ. Me Paul Ban ohusu. Wan fa me anko. Dabi ono nko. Ya ngome ne baako. Dabi. Forget say wo di ohusu na me so me di ohusu. Wo hu ya no, wo kɔ. Me so me tam ba so mewu maya de ben. Bɛkɔ. Obi akobu na konta. Obi abɛkɔ. Enti wo de atena ase. Na ma asenkafo ne keka mu a. Pani ba chi. Ha? Wonem. Koso akeka mu kyira wo man no. Wase wo say. Woyɛmfo ama Israel man no. Sɛn abɛn no. De wo betie no, wo benya nkwa. Na de watie no so no, ɔno anyenyenye. Enti amrɛ. Kosida. Ɔno a bɛfrɛ wo. Na akatua sɛ so ɔde ma wo no. Ɔde ama wo. Ɛnyɛ wo bia han. Ɛmfa adufu de pɛ so. Ɛhyɛ benkum hyɛ nifa. Wo kan Hezekiel 34:1 no a. Wo kan ahyɛfo bɔ ne ho nsam. Anko saa te bia dum. Buatantire ne. Nya kokoduro. Yenam na yedene. Hwɛ Kristo no a wasoma kurodua mu a. Ɛnyɛ wo pɛ so. Ɛyɛ Kristo na asoma wo. Yɛ adwuma ne sɛ de ho mmarateɛ. Na de wo kɔsa. Na wo twa nani. Ɛhwɛ afie nsɛmsɛm no. Wɔn sɔ wɔ sa hinani. Na mmom no de wo kɔsa. Na wɔdwene wɔ sa no ho no. Na ɔyɛ ahoboa pa ɛma ɔsa no. Wɔkodi nkunim. Ne ama ne nkunim abɔti. Gracia maye. Onya menaba. Hallelujah. Amen. Anyom no se misiden koyi ma no ahima mu ho. Misiden. Na eda wo do nsa begu wo no. Maame. Eda no. Eda wo be hunu se wiase agapade emfa so obi ani so. Aso obi ani so. No kwasem Kristo mu na me kama kire wo no. Ada yare bebo wabomo. Na wo sika eda bank. Na wabusuafo be ka kire doctor say Sra yen adro biara ne boy di impo wo se akra firi abrochira akira. Na doctor be ka kire say yare we die. Eni adro. Adro ni ho. That now we say sky is useless. Asugeni. Ay valueless. Infaso bia ni so. Na edanu na obo say wakra na otiu mu no. Edi awerho. Di awerho. Ebi say edi na boro. Sada no. Wa hunu say wodi na boro. Edi na boro. Na baby a wa ko no. Nyasumdwe. Wa hunu say woni asumdwe. Mami prasumdwe ma ukra o. Ehia. Yeah. Zamwe wama.
na me kwa janche Bronsani na me kwa tieno na me kwa janche odi ajama to me so me na me kwa janche Bronsani wani na me kwa tieno na me kwa to Petro. Wabrana Petro. Yesu Kristo frano no. Ana wose Petro bedi machi. Na meya nipa yifuo. Wonyi pata bia o. Petro tia bedi Yesu achi. Ampa. Na yana dabi. Hwemi Matthew 19:27. Na ye hwa sempa. Ti dun kru maduonu so. O se de. Ena Petro buasi Yesu na se. yana Yesu Kristo ne Petro nam no. Emira bi wa preach awie no papa ne kotena ase. Ana Petro ko Yesu nchen. Ana obua ne se. Ana wako ye no obisa Yesu se. Awurade. Awurade. Ye ja ade nyina ho bedi wachi. Me ba bedi wachi na mpabo a hye mi na nte atete. Me bedi wachi ne tade a hye mi na mentete mu atete amame apaache. Majaya de nyina ho bedi wachi. Ade akura ne yebenya. Na madi wachi ache. Ade akura ne yebenya. Madi wachi achare. Ade akura ne yebenya. De asese binya ne mi huyi. Wo sanyarwa, wo tutu adamoni, ne nyina me di wachi. De akura ne yebenya. Na ne de bibisa wo. Ebisa ma ekra do se, wo fra mi firi wiase me san ma ko wiase. No kwasem. Eti ade ampa na mabedi wachi menya. Ena Yesu buase won se. Eti Yesu Kristo hwe Peter anim din no si ni tirase. Ena wo so ni ti. Papa no enche. Obisa na sem bia na wo si ni tirase na o twere fom. Asekere ni se, wo firi no tiem na obesan. Besan kro. Enti nipa nyansa na wo bisa no no de o kan wo soro nyansa. Eti wo twere fom no. Ana wo se Petro se. No kura me se mo se. Petro no kwaro me se wo se. Mo mabedi machiri. Mo mabedi mi Kristo machi no. Awo fufuro mu no. Eda oni papa na betra ni mo nyama hinga so no. Basanya firi soro ni ma ni mo nyam no. Mo so betra hinga dumienu so. Wa mo nsam ama Kristo. Na mo bu Israel musu ko dumienu no aten. Wenti ni yabre yo. We enter. Why? Pedi dachi. Sanjina hobio. Anya me ka asem bi akere wo. Na asem wo di ba ka mi akosi semewu. Tie ni ye. Wa wujina we. A wo ya Kristo da duani no. Wo wa gu agina Satan ni mom. Wo wa gu agina adamoni nani mom efie be yie. Ani abusua mu taye na da won so. Komia da akra agina so no. Na wo di Satan ni mom. Asekere ni se. Wo na wo chi akra e dia makoma Kristo. Eti wo ti ana saafo yanka wo se Satan se wom no. Waje wo mabada mu ha. Iti saafo de Satan ni mom. Na wo de Satan ni mom. Eti bomodi se wo be hye akodie biara asesa wo hye. Na on Satan da edi asie. Awurade shawde. Amen. Adisem eti aduonu ba ko nchiche mu edikan. Yohana adisem eti ba edikan. Ose de osoro foforo ne asase foforo. Bible say wosoro foforo ne asase foforo. Yes. Babi wa ye ko. Na anu na se simitiri mu a mani timi gia na me yabodam. Da group bi misiwo. Me bopa ya. Na be ye na wotwe na me ntu kwan. Me bopa yes I am me five Bible na me kenkan. Afia me sosiri mu won paso. Me dam paso me sire sa ma me yire yaduane wo kitchen wote. Wo pa no say hey me rather den. Afia na me sire sa. Wo say hey afia o hwe sire na me sire a no so tue sire m che. Enam ja sire na me say maame
Sire am sire unim de. Unimase also was ribi. I am in Permata Honsa. Me na menya me heaven na me ko. Osi bi reality na wonsere. Na me guso sire cha. Me wie na me say maame. Heaven no aye ka ho asem. Erade de a kire me ne. Na kuro ni de sade tie biara. Kwasem. Bomodin ka me ho. Yenko. Pomo amoi. Yesu de bom asene say wo ane wo ma mu nsomu bi na me ntwe mo na me fa mo nko heaven. Me yere su ya duntuni pa. Adisem eti aduonu ba ko ncheche mu edikan asem na me se me yema che ye di besi anu no Yohana Adisem eti aduonu ba ko ncheche mu edikan Ezekiel 16:34 ko osede Revelation chapter 21 verse 1 osede John say na me hu wasoro foforo Bible say me ka me che ose kuro bi wo ho Awurade Yesu Kristo ekọ no wo se me koma ko siesie kuro bi mama mo na me wi a Mame osisemi wia meba tiemi yo osisemi wia we ni assurance a wode share me no mienu aha de wo se Satan yafa ampa eti de wo bedi machi bia no me koma ko siesie ba bi foforo e wo meja nchan erisa trabia pi e wo maja fi trabia pi e wo maja fi yeah Trabia pi Ajasi odi ebekro Sunji ni sani paswe Suni arewa ni wabi ewe Ajasi odi ebekro
Koko ni kronum. Sasabo eni kronum. Chepe bini ho. Me pa. High fever ni ho. Me ya bini ho. Kidney problem eni ho. Stroke ni ho. Osetina bia pi. E wo madafie. Sankan ti sa. Kama ka kire mo se. Siesie baabi amam. Me kwa ko siesie baabi amam. Me ko na me ko siesie baabi amam. Na se me ko siesie baabi amam. Meba bio. Na baabi a me wo no. Na baabi a me ko siesie me mamo. Onso mo aba ho bi. Aw. Yesu yam hyehyɛ no ɛma wo a wote ha wawuru sɛ wanko siesie baabi a mame ne wo mienu a na sɛ wogya yɛn ano ɔka hɔ a Satan bɛha yɛn. Papa wɔso ko siesie baabi a mame ne wo mienu ɔbɛba abɛfa yɛn ahoboa bɛn na wayɛ nti wɔbɛto wo sɛ yi a wɔsi dudu a Nyankopɔn wɔn ka wɔn no wɔn Nyankopɔn wɔn yɛ bɛfrɛ wɔn Nyankopɔn ma ɛnɛ mɛbɔ asu ɔkyena mɛbɔ mene kwadwo papa ne wɔ hɔ bra kofi na mene ne wɔ hɔ mɛbɔ asu ɛnyɛ hwee this year deɛ makase mɛbɔ no mɛbɔ bonsam n'ani ate na bonsam yɛ nifiri ni kyɛn aboa bia ana honhom bia ana nipa bia ana sɛ tumi bia bonsam n'ani ate amira wɔkɔ yɛ a wɔsɔ Yesu Kristo ahyɛ woka Matthew 4:1 no a wɔsɔ Kristo ahyɛ no wɔnkɔfa asɛm bia o Satan ne Yesu mprikyi mɛma mu no wɔkɔfa Nyankopɔn asɛm wɔsi yɛatwerɛ sɛ Kristo nso sɛ yɛatwerɛ sɛ woka Satan wagye me Onyimi, many da hopa, or a chairman. Enti, yeah. Adawo, so for Bessie. That criminal or mine about the senior drama more dear to me. Will be a woman crime or be no bad drama. So, Uninia apam. Send the panel or Nunya pam. Now, or Nunya pamoa, not send the panel kita marine spirit. Okura nsuo wo homo a hwɛ obi bɔ adwaman ana ɔbɛka kyerɛ me hwɛ nipa ne din ana m sɛ ɔnkɔ mɛyɛ ho mpaebɔ ana m tuu no fo na m kyɛ nsɛma ne nsuro wɔyɛ nyame dwuma ani so paa enti manhwɛ adwaman no a wabɔ no na mmom no mehwɛ adwuma a nyame de no ayɛ ɛna mehwɛ wɔko a na wɔgyina no nti mi tell ni sɛ wɔn kɔ mi tu no fo no ɔkɔɔ yɛ na mi bɔ ho mpa yɛ nti edi bɛyɛ 4 days mi da hɔ a de mi hu ya ne sɛ ɔbaa a ɔne ne bɔ adwaman no ɔbaa no ɛwɔ nsuo ase ɛna osi ahengua mu nokwasɛm ahema nkonnwa no bi ampa so asɔfoɔ no nkonnwa no akɛseɛ no osi bi mu ɛna yɛma no nkoa ɛne mfena ɛwɔ no ho yɛtwa ne ho ahyia ɛna bɛrima no nyame dwuma yɛni no ne ho nsuo no ɛkɔɔ wɔ baa no ho na egu tuam egu bɔtol mu ɛkyere akonnwa ne nkyɛn eti wɔn ne de mi pie nsuo n'ase wɔ no sɛ yɛn na ɛhyɛ meɛ de mi hu yɛn ne sɛ ma pie nsuo n'ase me pie da yɛ asɛm na mi ka kyerɛ o no me pie nsuo n'ase pɛ wɔn de wɔn ahume ɛna mi hu wɔn pɛ na ɛne ne ka kyerɛ mi sɛ wɔn a dwumayɛni no wɔdaadaa no ɔno ɔne ne bɔ adwaman no ɛna wagye ne nsam tumi ɛna ɔde aba bɛsi n'ahenia mu yabɔ n'aba soɔ ɛna ɔde aba bɛkyerɛ wɔ sɛ atemmuo da no wɔde abɔ ne kwaadu ɛni a mi te yɛ no wɔ sɛ wɔde akɔtwere wɔ sɛ atemmuo da no ɛnfa ne saa nipa ne nnwuma a nyame de ne bɛyɛ nyinaa wɔde saa nsuo ne kɔbɔ ne kwaadu nyankopɔn nso na edi kan yɛ DNA ɛna ɔde nyansa maa nipa maa nyansa nipa so yan eti bi biawa a ɛne ne ka kyerɛ me saa pɛ na wɔn mo nhyɛ me
eti de me hu ya ne sa honhom ne de me atu fa me dura pa na me ma to ano so na me shifom po na paye na fransuo no dance ya na ira ana woyɛ monche no ɔka monche ne pa na mani so tee me mo be che no wie sa na ye che ade akye ya no ana me frɛ no wo phone so sɛ wɔmmra ɔbaayɛ na me sɛ hwɛ nye bete adwaman di awu awura no a ɔne wo yɛ saa no awura no anka wɔwie wo yɔ ɛnɛ deɛ mekɔworo ho masrɛ mama wo na ma ɛnka me no mmienu pɛntam ɛmmɔ so nkyerɛ nipa biara sɛ wɔayɛ saa deɛ no da ɛfisɛ kristo ɛnam me so de wo phone so akyɛ wo maame deɛ adwaman timi yɛ no wɔsɛ deɛ wɔbɔ adwaman no wɔyɛ wɔn no ankasa nipadua bɔne nokwasɛm ti mo nwane adwamamɔ wotia wɔ spiritual marriage nipa no wɔne wɔkɔda no wonnim sɛ wɔwɔ honhom bɔne anaasɛ wɔde honhom bɔne enti wɔne wɔkɔda a yɛpɛ ɛna ɔstate sɛ wɔne wɔtwe mpena wɔne woda wie a wo sɛ mempɛ wo bio wɔka biaa wo sɛ wompɛ no honam mu na wo sɛ wompɛ no ampa na wowo mu deɛ woda a wɔbɛyɛ deɛ bɛn beba spiritual marriage a wapem a ɛnkɔ no asie no no yapɔn a mede ho asɛm bɛma sɔfo bɛakyi wa wo bi a wapem a ɛnyaa no mɛkyerɛ no ɔbɛma wo ɛnyɛ woenya adi sɛm o ɛna woenya yi ɛyɛ ahaban bi a wɔbɛte ama no wadware wobɛnya wo fa ahodie ɔbɛbɔ mpa yɛ agu so ama yei enti wɔne wo daa honam mu no wɔne wo daa mo wie yɛ no wo se wo nware no mo mpɛ no nipa yi nso wɔ honhom bɔne wɔne wada honam mu ama ne ho suo aba wo nkyɛn deɛ wɔwɔ ho kwan sɛ anadwo no wɔtumi san deɛ bɛn ɛba point of contact amen adwaman di awu idi awu pa ɛmere pam yɛbɛsua wɔse deɛ Revelation chapter 21 verse 1 no wɔse deɛ na me hu ɔsoro foforɔ bible sɛ wɔhu ɔsoro foforɔ ɛne asase foforɔ wɔsoro no a kristo ɔka ho asɛm no ni o wɔse wɔhu ɔsoro foforɔ ɛne asase foforɔ na kan soro na kan asase saa no ɔsoro wɔ yi ɛne saa asase yi na atwam na atwam na ɛpo ni hɔ bio ɛpo ni hɔ bio na me hu kuro kronkron no ɛhɔ na wɔyi kyerɛ yohane sɛ kuro no a mekaa sɛ meekɔ siesie mama mo no ɔsɛ mehu kuro kronkron no Jerusalem foforɔ jerusalem foforɔ sɛ efi ɔsoro Nyankopɔn a nkyɛn wɔmmɔ nsɛm ama kristo ɛda no deɛ bɛyere o papa ɛda no kɔnto awɛ hwɛ ɛda no ɛbɛyere o ankasa masa ɛda no ɛbɛyere o paa obi a wọn fọnyẹ obi ẹsẹ wá adéwìrì adébẹ̀bẹ̀ àtẹ̀mú ayé bẹ́yẹ ọ̀dọ́dún ẹ̀jẹ̀ hallelujah amen mede asɛm no isi maame ɛda no ɛbɛyɛ dwe o behu na kuro wei wohwɛ sɛ ɛsane ba gyidi sɛ heaven ne wɔ hɔ na nsɛn so wɔte sɛ americafoɔ ne wɔn a akɔ anim no ɔmutumi wura crowd no mu yɛsɛ bi sisi adan wɔ hɔ ɛne n'asefoɔ nti yesu kristo ka kyerɛ sɛ ɔwɔ tenabea pii wɔ n'agya ne fie adan na ɔnyi ni sɛ wo nipa da sani kura watumi awura hɔ akɔhunu sɛ asase da hɔ a na wɔn a wɔbɔɔ n'adeɛ no onim sɛ asase wɔ hɔ onim paa ee ɛda no ɛbɛyere o paapa na apɔstol paa wanyɛ deɛ nyame pɛ na watumi adi asiw yi ama wafuru asɛm
I don't know asɔfo munye ready me delay no mu bi nti me hwɛ sɛ deɛ yɛ bɔ suturo no na me hwɛ na me duru hɔ ne magye bia mabɔ dwe sɛ no sɛ me yɛ deɛ bɛn yi ne tam sharp because ebi abɔfo bɛbɔ me suturo no na ne ti mu ɔden wɔkɔbɔ no ɔsɔm no ɔtwe ne sɛ ipa wakumi asɛm aba nwere ni nyinaa onya nwiem nso ti ma yi ni nyinaa de a wobɔ me suturo no a ne ma gye ne cool saa so da ne sɛ wɔamɔ me suturo na wɔka sɛ mɔ akoapɔ kuro no a mesiesie ya no mede wo kɔ akɔgyina gate na no sɛ security man a ɛne a wosumi ma wodue bɛto me hɔ a yei adiifoɔ mema mo due ɔpira asɔfoɔ mema mo due gyidi asafo ma mema mo due ada no ebe hu meme security man heavy gate and try na wobɛba no mamuna wonya nka wasɛm ne bu afu mamuna dada that's right awurade hu yɛ mmɔbɔ amen wɔma yɛ yɔkɔduro ho amen wɔn nsakyera yɛ adwene na ɔmeɛntimi som no honhom ne ne kora mu amen ne tumi nti wɔnhyira yɛn daa amen Minsume ya deni o, minsume ya deni badani, minsume deni. Asura hime wa ya kon, minsume deni. Ogontompo ni kobio, minsume deni. Ojamama ni kobio, minsume deni. Unso jamama ya sameya, minsume deni. Aya swaba. Everybody and William so in another order. Send your catch us up penny. Everybody shall. Dear do so no. Affordable. And run your bar for the and the AVR. And run went me and found the anya day. Ama. And then ubetimi de affordable aba. And run your boy. Found the Maya. Ubetimi de odi abane. You shall say 300 million. And you pim so sunny by. Afodiano, ye bona u ni bina ni mobi obi aya kachire no. Mimi say na me ho nye de. I'm a friend madam for Baku US. And I send it 30 million say me for mobi. Me ba cho me more. Now I ho nye de unso mobi ama ne no say. Obu okra de bra no a be say problem. O kasa sa. Mfa 5 nkona mfa 25 no. Wo wie. Di say na odi afore bone ba ya odi beba. Kwala na ye bo ho modin kakra. Nti nyamkopon ya ade mo a 31st no so ye be pe kakra de asoso. Na yet media toa dwumadie ni so. Madam Boatima oni ni nua na usu ansa omo say omo boa 1000 say de ka kire omo Everybody shiro baby omo bia and sister Ellen appear ono so boa 300 say de ka kire no am shira no di say wo de affordable buy a and na wa man and na de buy a betimi de aba na e ba for the nani a and then I buy it. Was who crown some say. Now the abana, ya bomb pie, never a dear shroud. And then Memano, and a mom farmer for the bomb right.
yɛne ɔde baa sɛ ɔde bɛbɔ nyame adwuma no fabra onyankopɔn yɛ adom a yɛmpa abɔ no wie no nyinaa yɛ 31st mese 31st Friday watch night no ɛne woama ntam a wonya baabi ntena ɛno no ase yɛha nyinaa yɛ ma ne nipa gyina abɔnten nti mmɔmmɔden a ne bra ɛba nso a ɛbɛka nsa ase kakra na yɛde asɔpɔto TV ne radio no yi sister yi ɔsɛ ɔno nso ne di wɔ mu 100 Ghana sɛdeɛ yɛka kyerɛ no awurade nhyira no wayɛ adeɛ paa nti mɛma no pakyɛw wobɛtumi de ɔfɔrebɔ aba abakyɛw yɛ maame mu no laa ne di kaa ne deɛ ɛtɔ so mmienu mu nso mobɛtumi de aba na aha no nso mo a modi kaa deɛ ɛtɔ so mmienu no abakyɛw mo nso momfa ma afɔrebɔ mmra toana ma ɔbra onyankopɔn yɛ adom a ɛkyena deɛ yɛbɛba ntam nanke yɛtumi apɔ ntam ne akɔbɔ yɛ ho ayɛ dɛ aba ɔkyena ɛtene ntam program no mu nyinaa wodiifoɔ onya mpirikyi nti nyankopɔn yɛ adom a kyena nnwumerɛ na wobɛgyina simpie so de nyame asɛm ama yɛ nti nyame adom ɛkyena deɛ ɛnim sɛ yɛbɛfiri ha ntam woyɛ no akɔ a wawo ba a na waboaboa ho yɛpɔn a nti na yɛabɔ kade kɔha wei abɛsɛ ha no wobɛnya baabi aminimini ho na wode ayɛ ɔwɛ no nyame nhyira mo nyinaa announcement no aka no deɛ ɛwɔdifoɔ nyame nhyira mo deɛ obiara de baa sɛ ɔde ba bɛboa awurade adwuma biara no awurade nhyira no na ɔnhyɛ mo anaa mu wɔ Yesu Kristo din mu nti duro wa nyame nhyira wo yɛ maame nso abɛto no kwarahyi nyame nhyira wo paa ɛmɔ mpaeɛ wo a wadi nkonim yɛhyɛ animuonyam do ase deɛ ne woma ɛde abɛboa adwuma no nie kɔ so a hyerɛn na meyɛ nyinaa dansedie adom no nti amen nyame nhyira mo paa moayɛ adeɛ awurade nhyira mo deɛ du so yi ɛyɛ aseda paakyɛ wotiwi din ano aba na ɛbɔ mpaeɛ ma aseda di kae ɛfiri mama hɔ paakyɛ ɔbra na ɛmɔ mpaeɛ ma wo maame wɔ so wɔda nyame ase paa na yare yɛ ha no ɛnora mpaabɔ a ɛbɛyɛyɛ ɛne nsɛnkyerɛnne no a honkonkron fa mpanifoɔ so yɛmaeɛ no wodii ne deɛ wieɛ no ne yɛfu yadeɛ no nyinaa no ɛkɔ nti sɛ na yɛhyia mu a ɛnua bɛyɛ sɛ ɔda Onyankopɔn ase bebree ɛnkae maame ho nka sɛ onyame yie na dɔyɛ wɔ hɔ daa amen aseda ɛtɔ so biem ɛfiri amasɛwa deɛ ɛyɛ ntentam wɔsɛ de ba ɔtɔn phones na ne sika akɔdi obi hɔ nipa no watwe no a sika no mma nti yɛhyia mu a Onyankopɔn nko a na ɛbɛtumi ada saa aka yɛ ama no nti wɔsrɛ Awurade sɛ baabi a nipa kɔ de sika no akɔhyɛ biara no Awurade abɔfoɔ nkɔtaataa no na ɔmfa ne ba ne sika mmerɛ no ɔntumi nyɛ n'adwuma na asomdwe mmra yɛ maame so okura ne nsɛm 10 cedis ɛde srɛ Onyankopɔn hɔ saa mpaabɔ yi afei deɛ ɛtɔ so biem ɛfiri Mrs. Rebecca Apia abakyɛw nso bra na yɛbɔ mpaeɛ ma wo yɛ maame ɔno nso sɛ wɔda Onyankopɔn ase bebree ɔde adesrɛdeɛ bɛtu Onyankopɔn anim Onyankopɔn ayɛ adesrɛdeɛ no ama no afoforɔ bebree ne ka ho deɛ na wɔsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔmfa no tumi nyɛma no nyame yɛ no nyinaa ne wie pɛyɛ a ɔbɛsɛ abɔ fie mu na ɔde asɛda pie sie paa abrɛ Onyankopɔn mprempren deɛ okura ne nsɛm 100 Ghana cedis ɛde da Onyankopɔn ase adefɛfa Awurade ayama no yɛnka yɛ maame ho na yɛnka so nyame yie na dɔyɛ wɔ hɔ daa amen afei asɛda ɛtɔ so biem ɛfiri
Mrs. Evelyn Apia. Sister, was a the Hokeni Ephraim na ebra berema no firi mo no na echiri nsem no eyibebiri ekodu ba bi kura na akọ ese afinto no ebra berema na afinshi ada besa du ho no nso nte ase na oda onyankopon ase papa ene oda odifo Jacob bechi ase pa ba odi ata na chi oni na difo ama afia na nka ni pa bi susu se nto no akọ abeto na sombiem no te ase a e ma mi se oda onyankopon ase osere awurade se onkoso amo wone ne manyina ho bai o ma boni bi enka obia se onyankopon to aso abo no ho bai a ono nso mfa awurade ase deni osi brese mu no ode ase da kese pa bebre awurade ne prepre de okura ne sem 20 Ghana series ede da awurade ase enka e ma mi ho ne enka so nyame ye na do e ho da amen aseda to so biem efri maami frima me pa je so bra na ye mompa ye ma maami frima wo so woda nyankopon ase pa bambo ne hweso a onyame dia hwe no abedu mpempenso yi afi o se Cape Coast kwa so bra wonam kwa mu ba no se enye onyankopon mu bre hu ne na domo a anka kai a otimo no ekohwe ase ama semisi nanso onyankopon de tumi atwitwa age no ama na bedu asomdwe mu a ontimi mfa onyame ase dani yehia mu a ono su kura ne sem 10 Ghana cedis ode dawurade ase adefefa onyankopon ayama no yenka ma mi firima ho na yenka so onyame yie na do yo hoda amen aside twato efri yes sister Alice Konadu epacha obra na emompa yema yenu abey osemo da onyankopon ase bibiri empempenso a awurade na bedu o kiremu a na seda de eye bibiri na nyankopon ayama no firi bra wo ba fie mu na okaso wo kana baako a adaje bebo nyame yadom a obetu kwa bi osere awurade se awurade mfa no nko bre no so a onsa mfa no mra somdwem nyame ye ne sama no a obehye awurade en monyam oso okura ne nsem 1000 Ghana cedis ededa onyame ase adefefa onyankopon ayama no yenka enu abaye ho na yenka so onyame yi na do ho da amen na aseda no awiye eni hyene nso nyame yadom a wo kina mpabo no etoa so kina ifiada ti said ye ba ne no o kina nyame yadom a ma yemra sa na ento mpabo no so onyame enti ase da hallelujah eba mcho this ma ba se yenya san be ma mo amode yade e ba mpabo mu nti pani ba ye be yesan no de amaye ho Kristo yadom a o kina nso ye be ba se de ya be ya na ye pon a ne age ahome na otena na dwo no ya ba be wie dwumadie aseda medical aka kire mu no obia oba mpabo bibia na obepe bo miensa me medie ne gu ha no ha medie ade gu akwa ma mompa ya yiyi to ha bo na mo de ba na ma twira to da ha sa na obedi adanse ma bo na medie gu ha no pese ya miensa emfa ye di ni bi ye de be ye politank no esa besa nti pe be ya benya bie honhom no we kura no enye honkonko na kasa e bofo na ka kire odifo no o ka kire ne say program no a meye no se me de ba na wie ya obi oba bibia no nipa na kan kire me obi oba bibia mpe ebo miensa so omunya bo miensa no a yemfa enwosra oil enwuso na ibewia ye mompa ye nguso den tie ye bompa ni wi a ade bia wo aye consider anase ngugu wa brabo mu no wo so bompa ye guso make wa wonim obu wa waresem obabu wa wade wa ya enye yi aye nkugu na da so agbu akonto ba akopese otu wa bra ajusika die enye yi opadwuma nti ade bia ya consider e wa brabo mu a entimi ma wo mpagya no ka ho asem e wo mpaaba magubo no so nti se yewie ni nyina wie a yentu amena wasase so na obia mfa ebo no nkugu amena nim yewie a mmompa ye na yenkata amena ne so nti yewie a
yɛbɛba dɛm ha yɛbɛpɛ koogyan bi ɛte sei bisa azei koraa sɛ ne boɔ yɛgye si yɛtɔ bi yɛpɛ koogyan bi te sei na mo aba nsonson ebi a mo a yɛwɔ mo dwoada na mo aba nipa nson nti kɔdwofoɔ no ba a ne mmaa no so yɛ hefo adwoafoɔ yɛde kata mo so a ne yɛka Psalm 91 yɛka awie a ne yɛpu wɔ yere ne yɛabɔ mpaeɛ yɛfrɛ wo honhom ntoma yɛhyɛ wo mu ataadeɛ sɛ ofiri akɔ a ɛnkɔyɛ bɔne biem yɛmeka sɛ ɔte aseɛ paabo yɛyɛ mpaabɔ yɛnhyɛ mpaabo honhom na de ba paabo bi yɛ na ha bi anyɛ mpaabɔ a mpanimfoɔ no ɛhyia sɛ ɛbɛyɛ nansa babɔ dɛbi ɔwɔ na honhom no akyerɛ yɛi sɛ monyɛ mpaabɔ wei na momfa din wei nto so nti saa mpaabɔ wei last year ne start yɛyɛ kɔpem sɛ atemu da bɛba afe bi yɛbɛyɛ nti akyina nnwummerɛ no kristo yɛ adom a ɔba waa pɛ ɛboɔ no bra nkɔfa kɛseɛ ketewa bi sɛ yɛa na deɛ haw a ɛma wontimi nkɔ so abrabɔ mu no yɛbɛgyina kristo tumi nso asie no nyina wɔ ha yɛa nti deɛ mpaabɔ no ɛtiri adeɛ ne sɛ onyankopɔn so wayɛ dɛ nti deɛ ɔde mmini nso pa ne yɛ akwankyerɛ ne yɛbɛyɛ no ɛfɔm wɔ no yes ɛyɛ keys ne nneɛma bi a onyankopɔn nam honhom no so bɛkeka bɔ mu de adwuma no ama yɛ nti wɔkyena n'adwo deɛ adagye ne ha woamma a na kyerɛ sɛ woankasa na woyɛ wo ho nnipa bi waa na woyɛ wo ho nti woamma a me so waa na woyɛ dɛ woanhwɛ yie nso a nti wo a ɛbɛyɛ torɔ boa ma no kyena wo ba aboa ho yɛpon a wode nkɔtena ha yi a ɛsɛ yɛne mpanimfoɔ bɛdwono ayɛ da se yɛbɛyɛ no nyimesɔre anaasɛ wɔkyena because metie nyina mabrɛ papapapa mehu deɛ menyɛ me ho 3 weeks ne bɛdi wɔ ha no yɛnae yɛabɔ mpa yɛ saa nti ama ma saa nneɛma nkɔ yie nti yɛbɛbusa mpanimfoɔ no anyimesɔre anaa wɔkyena ne yɛhu deɛ ɛbɛyɛ amen nti obiara nkɔ so ankura ne gyidiem na menim sɛ obi a ɔbɛhwɛ ne ho yie biara no ɔbɛhu nyankopɔn no monyam ɔsoro nka yɛ daa nti bawɔkyɛ mmaa na mopa awoɔ no ɛno a mene mo ka asɛm bi yɛpɔn a mo a na mowɔ ha no monhyia ma ha ɛna ebia na wopa awoɔ ɛnɛ na wobaa ha yɛpɔn abrabɛhu me momfa ramfo momfa nsuo no nkɔ ne ɛnyɛ saa no ɔpani wonya ma tam so kɔ nti obiara a wode yareɛ ɛna ɛbaa biara no ɛde si hɔ a la wesu a wɔyare biara no waba ne yɛayɛ saa kɔpem sɛ bɛwie True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ɛhɔ na wobɛnya asomdwie ama wo kra. Abusua bi wɔ hɔ a wɔn mu nyini nkyɛ. Ebi wɔ hɔ a awɔre anim. Abusua bi nso yiedie abɔ wɔn. Ne nyinaa firidie. Wɔn nso abusua no emu nsɛm te sɛn. Sɛ wɔyɛ krado, sɛ bɛwo so ne nyinaa agu a. Wɔyɛ Gilgal Season 2. Omuni Empaebɔ kɛseɛ. Kɔmuni wɔ asase ne so bubu nkonnua. Ɛnanson Empaebɔ akamkyene ɛne Mega Watch Night a tumi ne ogya di akyire. Ɛwɔ True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ne adinfo ahodo a wɔde wɔn nimonyam, wɔn tumi ɛne wɔn ngosra ɛbɛta adwumadi akyi. Ɛnie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary, Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor, Apostle Paul Ba, Kwahu Biposo B District, Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor, Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet, Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet, Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu, Ebuakwa Macro, Onyame Nipa, Jumade nyina siri naso, any Evangelist, Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empaebɔ kɛseɛ, ɛhyɛaseɛ Sunday 6 ekosi Saturday 12 April 2025, anapa nɔnkron ekosi awia nɔmyɛnsa, debia asɛm kyerɛ da soɔ, yɛyi firi Joshua ngoma, ɛkyerɛ enum ne yi mu ɛnkron, na Awurade ka kyerɛ Joshua sɛ, ɛnɛ mamuni Misri
Misrim and Super Afrimuso, and until a friend Gilgal, the Bessie and Nayara, Kwasieda Yumeno, a deliverance session, and mega watch night no so, I have Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi. Shadow Suse, Jumadi and Yunechi, Ukwada Biaso Yampaibo, Adano, Betel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311, Najin Shemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisu Bunkonia. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abawon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, saba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wasase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodoa. Wodi wani monyam. Wonto mi ene wonusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaobi Poso B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amwa, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyame nipa Jumade nyina sini naso, any evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie Sunday 6 Ekosi Saturday 12 April 2025, and upon Nkron Ekosi Awia Nomyensa Debia Assemble daso ye free Joshua Nguma etre enum ni yimu Nkron na Awurade ka kire Joshua se enema muni Misrim and Super Afrimuso. And until a friend Gilgal, the Bessie and Nayara, Kwasieda Yumeno, a deliverance session, and mega watch night no so. I have Friday, 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi. Shadow Suse, Jumadi and Yunechi, Ukwada Biaso Yampaibo, Adano, Betel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311, Najin Shemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisu Bunkonia. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abawon. Ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, saba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bokasie. Komuni muni wasase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodoa. Wodi wani monyam. Wonto mi ene wonusra ebeta adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ba, Kwaobi Poso B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amwa, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa Branch. Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyame nipa Jumade nyina sini naso, any evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokasie, Eshasie Sunday 6 Ekosi Saturday 12 April 2025, and upon Nkron Ekosi Awia Nomyensa Debia Assemble daso ye free Joshua Nguma etre enum ni yimu Nkron na Awurade ka kire Joshua se enema muni Misrim and Super Afrimuso. And until a friend Gilgal, the
ebesi enne yara kwasieda yumre no aya deliverance session ana mega watch night no so aya Friday 11 April anaju nondu kosisa de bechi share so say dwumadi nyina echi ukwada bia so ye mpaibo eda no Bethel asasi be sheki from 0243819756 and 0249983311 Najinchemu Gilgal season 2 omuni mpaibo kasie komuni muni wa asasi ne so bubu nkonua True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso
Yedie abon, ni nyina fridi free. Wonso abusua no, emu nsam te sen. Se wa ye krado, se ba wo so ni nyina agua. Osuru ni asase wura. Nyankopon ne abankese. Osi emfase da for de mbo oni ntu abo de ma wo. Ne mfro hia dem na bagye so ne so ya hye won munyam. Ndi ma wo ye tu anamo no, no meme ye tu anamo no. Bia obotaya odi tu sa anamo no. Woni tumi hu odemfo. Woni wakomugefo. Wona wutie mpabo ma ne bra adwene ntiase so. Ndi gidi ama wadi tu anamo no, otwedi mpo. Mensancheni so mabra bom. Gidi anamo de tu anamo no. Osuru ni asase wura oyin kese mensanchani so mabra bom yenim se wo baye yema wom no mehye wo Kristo munyam da amen epam che wo so de enti yerbako na wie epam che memma ensore ne mankoto na sofoni Omaya mompa ye Ade nyina sutumfo ye na Awurade Yesu Kristo ye da wase. Anopa ye hia mu udin ne bo ye se hunyamobo. Na dombo aye ntie yan bisade ne ye mpaebo. Na se otie yan. Na ode yeduru emere bi te se de ode yeduru ye ye beda wase. Ne ye udin na ye. Emere ne nie. Ye san sra wo nche mobro hu ade akoye mfibia mu. Ye sra wo nyina ne se Koso ati woni mu kire yen. Ni yen adoye. Enya yen na empower yen. Ema otimi fo ntimi yen. Na ma wosere fo nsere yen. Na ojamfo abejam yen. Na de obesi ensapatwe so agina hanu aba bia si ensapatwe. Ma empare yen. Sasa de ebetu yen. Ye koi shaya ni monyam. Ni ade de owde be shaya ni monyam no. Yensu ye de bia be shawa ni monyam. Udin Kristo nti ma enye ho ma yensa de asra ewo nchen no amen amen Awurade mpaibo nsoro udin nti wan ni emra ne openye wa asasi so sade ye wo soro ma yenda duane ne na fa ya ka che sade de che won de aka no ifa yen kon so hwem ye firi bonim na ona hini ani ahontene Ani en monyam ayawodi ada amen Moma ye nyina sanka ye na Awurade Yesu Kristo ho nkronkron no odum ni mobro hunu aye ne nsama no o mehira ye sese ni mra aka nyina da Awurade Yesu Kristo on hira ye da Omuni empaibo kesiye komuni muni wasasi ni so bubu nkonua enanson empaibo akamchine eni mega watch nighter tumini ojedi echi our True Faith Church International Sokoban Wood Village First Boiler Junction asofo ni adifo ahodoa wodi wani monyam wontumi eni wonwusra ebeta adwuma de echi enie Apostle Samuel Owusu Boating General Secretary Apostle Peter Mensah Ashanti West Regional Pastor Apostle Paul Ba Kwaubi Posubi District Pastor Isaac Opoku Newton Zonal Pastor Kote Prophet Peter Amua Abrepo District Head of Prophet Prophet Joseph Okodie Adwajiri Zonal Head of Prophet Deacon Samuel Frimpong City Summit Ashefa Branch Prophet David Owusu Koforidia Prophet Benjamin Akoto Macro Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro Onyame nipa Jumade nyina sini naso ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi Ashanti West Region Head of Evangelism Omuni Empire Bokasie Eshase Sunday 6 Ekosi Saturday 12 April 2025 Anabonon Kron Ekosi Awia Nom Yensa Debia Asem Daso Ye free Joshua Nguma Etre Enum Ni Yimu Enkron Na Awurade ka kire Joshua se Enema muni Misrim ensopa afimuso Enu nti wofre ho Gilgal di besi eneyara kwa sieda yumre no aya deliverance session ena mega watch night no so aya Friday 11 April anaju nondu kosi sa de bechi shanu so se dwumadi nyina echi ukwada bia so ye mpaibo eda no Bethel Asasi be sheki fra 0243 819756 and 0249 98